600 kilogram transport ɛyɛ cause na me ka cha sɛ ɛyɛ kon ɛyɛ manubro no ɛyɛ de yi ɛyɛ ye ka ne sɛ ne nsa no akwayɛ sɛ bicycle nsa no a wɔde twie no ɛne yɛ fɛ ne sɛ de ɛyɛ manubro afei carrosseria ɛyɛ apeta no ɛkyerɛ sɛ ɛsoro no bibia nkata so ɛyɛ ade a ɛsoro no abie carrosseria no yɛ bie soro ɛno nti ɛnam sɛ carrosseria apeta no nti no twi a wohia sɛ wobɛhyɛ casco wobɛhyɛ moto kyɛ nti saa moto yɛ fɛ ne sɛ ɛyɛ quad ɛno nti saa pɛpɛpɛ ɛne teɛ moma yɛnkɔi na meka kyerɛ sɛ ɛyɛ quadricycle no ɛno enie na meka asɛm bi sɛ wɔ mmirika a otuo no esua ɛno nti saa kaa wei ontimi ɛmfa ɛyɛ autostrada so adenti a wɔnam kyɛntiri habitat ya ne mmirika yɛ 50 kilometers per hour afei wɔnam strada extraubana secondaria ɔkɔ 80 kilometers ɛna wɔn sɛ ɛyɛ extraubana ha koraa mpo sɛ secondaria ha sɛ no ɔsɛnka ɛkɔ sɛ 90 but ne speed so nti ɔkɔ 80 so ho ɛna afei ɛyɛ principale ha